Abusuafoɔ mu baby akɔ ababa Sogyaman Sika Fie so ɛna Sogyaman TV so bɔ mmɔden na subscribe to channel no like video no ma me na share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bi nso nsa bɛka video no na yɛn nyinaa atumi adi aboɔ. Yes, ɛnɛ yɛ Friday na wɔ Friday bonanza on sɛ Friday bonanza master mete sisen a last week banka no nkwa na to yɛ but gani yɛde kɔ 1 to 90 no deɛ I hope sɛ obiara nya kakra to no bottom. 43 kan ahyia pa two show yi na yɛ adeɛ wɔsi fie but we move on. Yɛnhwɛ setup wei ɛnɛ Friday bonanza yɛ break it through with these three numbers. Mamini kan nkyerɛ 14 47 2 14 47 2 yɛde break it through ɛnɛ. Yes, yɛde break it through. Yes, yɛnhwɛ setup yɛ transfer from national to Friday bonanza. National event number 95 nso ato abawe 76 ɛwɔ ha. Owie pɛ na ɔbɛto 65 82 79. Show ɔto 76. Owie pɛ na ɔbɛto 65 82 79 egu hɔ. Good. Ɔbɛto gu hɔ kuro so hɔ. Nti owie deɛ ɔsɛ yɛmfa event yi nkodi. Na event yi sɛ de make sɛ yɛpɛ 14 47 2 no 14 47 2 mesrɛ wode ka pɛ me event no pɛ me wie yi saa three numbers ne twa gum. Good. Yɛnhwɛ current no. Oba current na event number 854 ɔbɛto 76. Owie pɛ na ɔto 82 65 79 82 65 79. Nti ɔso wɔ wie deɛ yɛmfa event yi nkodi. Good. Afei yɛmla setup wei nso so. Wei nso yɛ transfer from national hɔ abiem. Transfer from national hɔ event number 1146 1146. Nso ato 76 ɛwɔ ha. No asɛ odi kan to 46 ɛwɔ event number 1147 46 ɛwɔ machine. Good. Owie yɛ apɛ ɛna ɔbɛto 76 76 76 ɛwɔ center box position. Owie na ɔde 52 ɛbɛhyɛ ase wɔ center box position. Owie na ɔbɛtwa 78 78 ɛwɔ ha. Owie deɛ ɔsi yɛmfa event yi nkodi. Nti ɛbɛba no na yɛsen to 14 47 na ɔmo mmiɛnsa egu ha no mo ɛhome twɛn yɛ kama. Sen to 14 47 sen to 14 47 na egu so ɛwɔ ha twɛn yɛ. Nti wohwɛ current na yɛnhwɛ event number 852 ɔto 46 ɛwɔ ha. Owie na ɔbɛto 76 center na ɔde 52 abɛhyɛ aseɛ center. Owie ɔmo yɛ 78. Nti wɔwie deɛ ɔsɛ yɛmfa event yi nkodi. Wobɛba soro ha na 47 na repeat abɛlape 14 ɛwɔ ha. Na 79 nso abɛto wɔ ha ɛde alɔk event no ma yɛ. Nti wotwɛn deɛ aha sɛn 47 49 47 69 ne mmienu na repeat kɔɔ soro. Nti de kan pɛ me event no na wayi saa three numbers yi atwa. Wobɛtumi ayi 69 47 no nso atwa no two show ɛwɔ so. Yes, na wayi ɛno nso atwa. Okay. Last week mekyerɛ wo setup bi wɔ ha yɛde kɔtee two dalet na yɛtoo baako pɛ. Yɛkɔtee two dalet wɔ so ɛna ɛtoo baako pɛ. Yes. Na wɔnie yɛasɔ ne dua mu wɔ ha bi. Event number 94 ɛwɔ aseda 94 2024 yɛ last week so ɔka yɛ a meka sɛ 82 ɛnyɛ mfiri machine mmra na 43 nso nyɛ mfiri machine mmra no na yɛ jumping but we deɛ from machine direct na nka mmra so ho ɛna oyi 82 no from machine de baa kama ɛna 43 no ɔde ɛwɔ mu wɔ hɔ. Okay, nti event number 94 nso ato 18 ɛwɔ ha ɛna ɔsɛvo 39. Owie pɛ na ɔbɛto 89 ɛna ɔsɛvo 43.
owie na ɔtoo 76 ɛna ɔsɛɛvo 8239 ɛwɔ machine nti owie deɛ na 82 no onyi mmra free ball nti owie deɛ a yɛwɔ event yi so yɛwɔ event yi so na ha mehu sɛ 18 wei ɔba abɛtɛn na wasa akanta na wabɛma wo 8163 8163 yɛ 69 no nso ɛna ɛda so wɔ ha no sɛ wohwɛ event no a mekyerɛ wo na 69 ɛda so second event a mekyerɛ wo na 69 na meka sɛ ne 47 na ɛda mpo kɔ repeat gugu soro hɔ no yes nti aha no nso wobɛba na 69 no na saa den ɛwɔ ha sen yes nti saa event wei no wei no yɛbɛfa single to 14 47 and 69 ɛwɔ so mesrɛ wobɛdi kan apɛ me event no na wayi saa ama no nso ɛwɔ so okay nti yɛ first event na mekyerɛ wo no which was wei no saa setup wei yɛde bɛka yɛ aseda event yi ho ɛno ne ɛnɛ game a yɛbɛyi so ne yɛbɛjoin no wei event wei 97 no to event 98 no ɛwɔ aseda hɔ no nso abom okay nti yɛka so ani a sei ne yɛbaa bɛnya for full game no yɛka so ani a sei ne yɛbaa bɛnya for yɛ Friday bonanza game no okay nti yɛka two event no bom a sei ne yɛbaa bɛnya ne yɛyɛ best 5 14 47 single to 8163 ne yɛyi 14 47 single to $2 best 3 ne yɛyi $2 14 single to 14 single to na watry 8163 no nso ɛna 69 47 na watry two show wei nso ahwɛ but single to 14 no deɛ ɛnɛ yɛuse paa single to 14 nti nso ɛuse ne fɛtwa aba papa ne fɛdi yes nti saa three numbers so 14 47 single to ne deɛ ɛna ahoɔden wɔ hɔ a twa ne bɛto single to 14 47 ahoɔden wɔ hɔ a twa ne kɛse ne bɛto nyame nka ho ma nkɔtente ahoɔden wɔ bye bye